Bible says osom na epeja onipa na ne opeso ye mumu penino onye mumu kuma and ye share from Genesis adequate see Revelation na the India me fa Genesis ko see Revelation say me disofo na eno ne ngoma makanya kanya ebia menim say de me kan ebe won ngoma pii mu ene abakosem pii mu a me nche de anim ewi ase de wo kwa ako a wo de wo twede mu odene na ekonti de makenkan na metimi hu di hu adanse ese metimi a kire mu yi enti ena me de nyame etweresem eye Bible no enam na se wo kan Bible wa wan a onyankopon pagya won nyina wo mosom ye na de ehu nie obese mu kenya se osi ahantan for kwan me da wase osi ahantan for kwan owi a no adom ohobrasefo why no nyankopon epagya ano a wansom na the question is say ene na ede na say your som ene pagya nipa de a ede na yensom ne a edi kan yesom ne obo ye okay yen ye abode se sa na agitum se ye abode de a ene ye obi a oye obo ade I a friend of the creator because ye creation or the created nti yesom de ososo no ye a oye obo ade ansa na de tia me no yesom ne oso sene yen a onyame de ye no asi yen ano yesom ne oso sene yen a onyame de no asi yen ano na so bi be ye leader no onyame de ni si yen ano a eye na sede se osom yen okay ene ye yen hia sede se yesom no nti no ono ne som no ene se ni atwa so ye ma mpuntuo ba oman ni mu no ana akuru ni mu no oye ena yen so yesom ne se de atwa se ye ma ne ho he ha no na na hyede ne na sede ni ne nyuma a ye de ama no beti ga ye ne yie no oye ansa na de etoso me ensa yesom onipa biara o ye fare bae e wo ye na bra bom ti sesebe woni ni waja wo munsuo ni won do a edi ye ne form enipa bi etese wo nje wo se ma muntie mu awofo asem awurade mu na di waja ne wo na ni na wo nkwa na aware wo asase awurade onyankopon de ama wo so ye toso enan ya me di besie ye som ne wa fayen nia ohwe yen eni nia oye yen wura ebi ti say in the olden times near was slave trade na say wura ebeto no de ne mark ehigem no the tawo na ebe ye mark anata tu sabre no a so long as you bear the mark of your master oye ne dia enti sa owura no ena wo esom no ene ebi eni obi o sa na emum yesom hene ebi eni obi o sa na emum yesom adwuma mpanini first ne menim say atekọ de a adwuma mpani kura timi kofie eko fufuo na awtimi ko horo ka school for ne o headmaster timi ko dodo ni ade a menim say ne ani bia bayi ne ye ne it is awesome no na sa time ne e fa ni discipline na wunya Methodist school ko na wunya Anglican school ko Roman and a Presbyterian enu titet mi share okuru nkwa san bo waba na usuro se wo be kick wo be tutu atade eguso na pani kura de na okọ ekwan a wokọ na utiri anya yie no san anyam na ohu na wo se metwam nbi okra na nya ba bia wokọ na ho na wokọ wo hwe ha no no so hwa wo be akwa aba down enti we mu nyina ne no enka enye nyamesom eye ntete wo de ye mfa se wo ankwa asore kura da we ye ntete ya ye nya na ofie ene ye nwunu se ene sanne power eye ayra it is all Bible mu a ye wo bibia fa impartation adom wo bi so na efiri nipa ne so ko nipa foforo so hwe won a adom firi won so ba nipa foforo so bia eye won a na oye asomfo mejai fadodo na ma eagle prophet but ma men kan ba ko nipa adwene emma so wo kai say papa bi a no ye odifo a ye frɛ no Balaam na okuhia wo hene bi efe ne Balak na sa Balak no ye nipa tuntuma na onyankopon ahyira no eti no wate wo ko ase eti duabo ne no me ase die eti ohun se Mose ne edom bi ba e no ko ka kire odifo Balak es Balaam se bra be dome nkrofo no mo doso na onya abo mu dua emfa ho omdodo omo be ye ha ama matwi afo won so e na wo odifo Balaam ba ya oye ya mfa e no ka se na de nyame mo ni dia nso wan de betimi aboni dia na me dem adome de dia awrade eno me no ni ti awani
ebra woko ye de o ye na anye yi no na fulumu ponko ye ne donkey kasai na no na enei ni papi etwa yempoa so wo yo hia wo ye hwan wo yo sofo wo ye hwan wo yo man pani wo ye MP a wo ye hwan na me timi do bia ye bribia na do ai bala mokra no na boa kasai enu na ye na nkofo bia dwen wotwere nim wo fom kire se enya boa keke ne kasai ne mum ya boa no abre ne ho asese odifo no entena ne so na so ade odifo no tena so no ne honhom ne nhira kasa ade no etise aboa ne kasa ya ade ne nyame ankopa aboa biara ne mum aboa wasom na medifo because the only way ultimately receive the impartation ultimately receive wisdom or knowledge from other source and your sense of humility nti bi jitum se nyame de aboa ya adwuma na na ya aboa ben ya aboa no osom odifo it is aboa mpo a wosom etimi enya adom nyame fa no so kasa de a ene nya obi akeke ne nyame pagya no ne mumu nyame pagya de osom ni atosumi no munko akura munko sane no na so bi busa mo amonka se ne ho hia ma Erade Hosanna no obi atwa bre Hosanna na ma yi ntuma ene bo nwi nkente ne de agufo enu onyam nka hwan Erade nanso fans no ye bre ene ntuma pa no enye nyame ne nanti so Melchizedek ya aboa no ene onante so adentia efse no ama no ho kwan se owura no entena na bra boso na onsom efse wo som no wonya adiye ne Balaam kasai we nso asom Erade no wonya ntoma so nante de a ene mahunu se ne wo som no ene kire ne beba wo so ana e kire ntoma kora wo be nante so me de magitum se osom enu ne page nipa ye won de empa botimi yo ye wo de afore botimi yo ye wo de papa yo etimi yo ye wo de kasapa ene achopa etimi yo ene wo de osom so eye